Wo hu otwe a waso ne nyonko twe ani afe ehu so da. Kananom me cheche amu nyina frɛ me. Nana. Ai fie ni fie asan hia biom. Twi dwuma yo de pa na so ni mu nsɛm na twi dwuma ato ne de bia na so wankasa wo ni mu nsɛm a okeka no. Comment nyum ne din wase ho de nyina yensu amu. Yango Alomo ade besa manaka me nko a hweme so mame ni bi nti na da atwen mienu nam saa bebu we ebi mu ka no humani so mame nti na atwen humani so mame nti na atwen mienu nam wo hu otwen a wo hu no yonko otwen ni ani so da obofo ko roma okum otwen kusie adoa oyu abo bia okwan abofo no fa so ekum no ebi de efidisum kusie nso bekwa kopu nsi agubon nim na se opie ba ni akere ne de na kwa yade na otwen eya eta abo ni tuo abo na sini tras na wo didi a so bofo ni fi na chi ba onhu aha na so mo na mienu di a ba ko didi a na se ba ko hwese obi ba na ha nti o se hweme so mami ni bi nti na twen mienu na tinya je se ba ko asini tras didi a na ba ko a waka no so ete e hwese obofo bi ba tu nso bofo ne ba no amone la akwa ne bo no madwane ko aha sa na be na se kire tanke sa wonu obi na ma tani pa no bebo ho ban ohun se danger ba obeka kire o se me bia akwa ne nye sei ni na mu yenu na madwane nti ya wonwum ni mu no ne oba ne pese o ka ne se ne dofu ni nchen ohun nti ade ebe sama na ka wono nko a ohia re kikire wo ne dofu no ho obepese nka ne dofu no wo ne nchen na o ka ne ho na mu yenu ma din kita ho sa don't go bed and free moto amuti enkomo aye bedie e ma mi pray nekwa dondo beda na efri moto amu dondo ye twene keto bia de hye moto amu na ye de aba bia kwasa kotokoro ne de bo se hye moto amu a enhoma na sensen ho no se wo mia esesa se ne twene ni sigege no nti se de obemia no ana se ne wo pese gege no ha wo moto amu na wo de be mia homa nti wo se dondo be da na free moto amu nti hye ho a wo de wo nsa de aba na ebo no na wo de moto amu so na de mia homa no na esesa se ne twene ni sigege no nkomo aye bedie yi e ma mebre yi enye kwa na che se entna ho ama menko a menkasa saa wa bra won kan hwe nso bi ho ni di nkomo a be kasa saa be 4000 hours no ti ho won kan hwe nti mini udi nkomo a meno wodem na yedi nkomo a e ma menko a menkasa jeje ho ama banko mo so mi mu boko jeje mu every yanko mo mani wiawia mie jeje mu anopa nkomo so mi mu boko ewia nkomo mani wiawia me ha nti anopa me no ti ho na anopa me no da ho di nkomo a so mi mu na jeje ho ewia nso me no di nkomo a jeje nkomo no ho na nkomo ni wiawia me yese nkomo ne nya ne demro so Enwumre nkomo mane nko de jeje ho na eno na ma agro ne so se yedi nkomo meka bi no aka bi meka bi no age ho ha na ma odo agro no na aso na ayede sa sami bia mano na mikasa ase wo zanyi jinwa ana maye bossa sami bia mano na mikasa na se wodo nyeje ho a na maye bossa so ni di nkomo no nko na ekasa na se ne dofo no nka bia na eha no nkomo bia mi no betino wa jeje o nkomo bia mi no betino wa do ewe aje nkomo bia mi no betino wa jeje o ero na makro ni so e mami nye lonely ooh no na makro ni so e mami nye lonely ooh no na makro ni so e mami nye lonely yango
Odoma mi komo inya wo de wai. Nimrera mo. Nimpie free wanu mumrase. Yeah, it's a man show. Isi mami komo inya wo de wai. Aye. Nimrera mo. Nema bibia ni daddy. Odoma mi komo inya wo de. Na imrera mu. Na impie free wanu mumrase. Yeah, it's a man show. Misi mami komo inya wo de. Nimrera mu. Nama bibia ni daddy. Inti nananom yɛde bɛsi ha de Afua Ampofowaa ka ne sɛ sɛ wo ne wo dɔfo dampam na mudi nkɔmɔ a ɔka na wagye ne so wate ase na man nkɔmɔ na yɛde ɛnyɛ bɔte nsa anyɛ te bɔ na nhwɛ no ma ɔno nko ankasa saa ɔkasa ka bi gyegye ho na nkɔmɔ no nyɛ de emrewraw na bibia ne dadin ne mpiem firi wɔ no mu mmra sɛ sɛmanhyia kyɛ sɛ wanhyia na nka wo bɛɛ dɛ eba ra fi so ba subscribe ubi a like comment bibi wase ho na afei chema no so obia so share video ni mu obia nhwe bi ni nyina yenko yanim twi nwuma ye ode pa na so ni mu nsema na twi nwuma a woto ni da bia na so ni mu nsema a okeka comment nwum ni din wase ho ni nyina yensuamom e be san hia